benvenuti alla scuola Twi Italian. Mema wakwa abadiba Twi Italian school dwumedie yi so. Ye ba betoa yade sua efa aniema ehuhia ewo fidue no mu. Migide se wo kai pa. Ene ye behwe yade sua ejina soggiorno. Migide se wo be ye aso na wetie me. Vediamo 7 elementi importanti per un soggiorno. Yenhwe eniama bese enson a ehuhia ema asasu bia. Nedi kan divano. Divano eye asasu akonwa yetnemu a ya na etuo mu bese mienu anase miensa. Emu foam hyemo yetimi tinemu a ya home kan ye ho. Divano. Afe konwana nsusu yesan wo poltrona no eno no eye eno nsusu ye twire mu saa na nso no behwe na esi ho baako. Poltrona no ye baako pa esi ho. Afi konwana mu no nso no ye wo kushini. Bonsa kushini nkete bi na egumo baako de kushini no ena mienu ko kushini. Quadri no ebetimi aye artwork bi ana ebetimi aye picture bibia ye twa ne foni bi ahye ade mu afam wall no ho ena ye sanso wo photography nso ni nyina no ya ade ye de bo eban ho se bia wo family dia na wo nko a na wesiesi na wo de aboho. Televisione yenimse eye televisione eno ntia kasa asaso hot etna eye nika wotwira konwenum na waso TV na wo hwe. Tavolo e sedia benso na akonwa ni table bi nso esi nchan baby a wutimi etna etwetwere wo niama ana se wutna etwere ekan ade e ma ne yeye. Flowers ni ade eno nso wo fia ema asaso eye kama. Fiori. Tenda eye curtains. Intimi no ye tende. Luce. With lucha you can say kania eno na ehwe asaso ma asaso ehonum eye kama. Okay. Afei ye wa tapeto eye carpet enyema mabobo sui enso anase nwotwe nyina no obetimi enya dodo na ewo asaso eno nti migiri se obetimi akai ni nyina maako divano, poltrona, cuscini, quadri, fotografia, televisione, sedia, tavolo, fiori, tende, luce e tappeto. Ediani e kan ho asem no. Soggiorno. Eniena arrivederci. Bye bye. Abicura di te. Husu ye beshia na wotwe ebe. Ci vediamo alla prossima settimana. Bye bye.